For nebus apparently babejina adakem wabra na abo 9:53 no. Inti ene yeda Tuesday 25th of November 2025. NHS ye frebusu apparently man bejina adakem san say enrada no. Lawyer kusini na enwi nti na kamera kakra ebenya na nka ye ne na wie. Otemuafo nso ma ne kwan ma chese obekirechire ne nsemu ye nti obibisa na ede deal ne pictures anase ne mfoni na no ne ma me akoso asewa omu susu se omu ye wedding na ese wo hye ne ka wa kire busua panyini se emfoni mu hwan mu na wohu wo no eno de eda ho pefe se me hunu Daddy Lumba na enso de okada Daddy Lumba ho ne de mka se metimi aka se ye nipa so mezi ananso benti a me ntimi nka kusan se emfoni ni na ho de okada Daddy Lumba ho no enna ho ma me hu nipa kro ho wo mu eno se emfoni ya wo hu ye emfoni a Daddy Lumba de ka wa hye ma me akoso asewa no oya we se Daddy Lumba wo mnenso de okada Daddy Lumba ho ne de ohun foni ni ye na wa kirechire mu akire wo musa ana o say samfoni a wo hu ye mfoni na Daddy Lumba ene ma me akoso asewa eye wedding e wo Germany na o say ano de say de wodi kan ne previous way say mu ne de Germany honom no na onye da woni ho enti ebra kro mu ya ifro mu nya ifro no mu ni ho ene wodi kan akadada say mfoni ni Lumba no ohu no de oka Lumba ho ne de onhu ni wo mfoni nim enti wonti minchira na asa asumasi na ebisa ne say before ansa na Daddy Lumba ebewu no na wonim oman a ofiri so na o say oman a minim say Daddy Lumba free so ye Ghana de minim no esan say apart from that de minim oman bi a Daddy Lumba e free so ene aka share ni say ne Daddy Lumba ye German citizen no say no don't mean de onim ni say Daddy Lumba ye Ghana ni a watu kwan akọ German man no mekobo ne ho adwa ananse okobo ne bra ye dey ewo ehonom enti eno nso mu nsem no ebusia yeguso a ye kasa na afa ya church nsem e de a chew ene the last day a witnesses a omudema odobroni ma me akoso ase wa na ebusia panyin na nkasa ba ye na afa obekeka ensem bebre enti eno adanso abusapanyin bi ehu se yiti akono yo bi Daddy Lumba na oni didwa sa wo so se opese wo send ne meska cramp na odi fa yiti akono so na chese wa send ne meska na yebisa se sa yiti akono yankasa no sika o send ye waka no wo wano ye nkrata mu ne mu se no send bi a school fees na o se eno de no kre no send bi a school fees sa pepepe na o send bi a school fees ena o msi okay so send bi a school fees unim say German man mu no se obi ya akra na se akra ntua school fees o German man o se anu de mini German ho ntimi nkire sesei ana sesei ena o se wa witness statement mu me yeti ase se ebra Daddy Lumba maami efri mu no ene yade maami akoso ase wa kire o se Daddy Lumba yire no se no kre maami ame se efri mu no na ehu obi kire ne se Daddy Lumba yire ena ekro no enti e ho no nso so wuji tumu se eyiye na se ne yade maami akoso ase wa kire no se an eno de megitum na kire se aware no sabre na maami ame se wie na aware ne da so awo no se eno de omuka chem se Daddy Lumba yire nie nti sa aware no ho de ka no omuka chem se Daddy Lumba yire eno no nti e ma ye hwe video bia na eye video a o se eye maami ame se yi ase eno nso ye hwe eye na e bisa se sa sin we eye maami ame se yi ase ehu san se sin na maami akoso ase wa wom Daddy Lumba me nyina wom no so eno de eye de edoso ena obi abetimi attend to any funeral na chese wakase bia senti bia yie bi no mkwa no maheda da etwa sanse okwa yia ya na obi amfoni bubo ana so mdin bubo ho de wa ndin bo ene abusuafo ndin bubo ho ma we betena se sa na ma nyina wanhu bi enti na chese onye ntum sa enti e ho no utimi kenka no so mintimi kenka na emom kasa metimi aka ayetwi nti na meba no me so Bible mu kire se twi nkwan ne kasa meden mekenkan no Ghana anase court ha say court mu ne fe bi se jurat ne se o twe wo nsem wo twi mu a ne de kobrofum nti abusuapanyi twe ne nsem wo twi mu no de ba abrofum
brofo no de baaye no ene ebisa ne se sa brofo no obi kinkan brofo no kire o ma hunu se ensem na wo kire ne twim no sa pepepe ne ye kire no brofo na na no se no de agi se obisa ne yours cause on na na e kan na ne lawyer na twento on na e order ne lawyers no emu mu instructions emu mu chotro eye nia ono no be ka no aide o matro ene asisa ansem abusa panyin wo kan nyina obi na ahye da ye aka sebeka enye asem a wankasa wo gire made adanse no me ya busia panyin wa busia nim enti asem bia meka bia no eya asem a me de meka ye bisa nse wo gire se kawa ye hye ye nyina ye hye kawa ewo eye significance bi no se aye significance bi sanse tete no kra de na se kawa bia kra ni ho enne na chese kawa ye de aba awariem tete no na ye nhye kawa bi ana se bibi sei enne na kawa ye de aba awariem ama no akwa ye sa enti sa pepepe enti eno nso ne lawyer ono no lawyer ankasa bisa no se wugidi ye se untimi ntwo untimi nkenkan no kirekirem wo emma court enti ase ena no nso kiremu se wono wanko school enu achi nti ninim de no sebi ewo fom kakra enti na wontimi nkenkan nti no ba court no se me de obi se me mpem ho asem ti na me swear in otwi mu a me ye se bibibiara ye de beko enkrata so no mechanic enti na che se ya pon no na se abusia panyin ye ne na wie nti ne abusia panyin wie na se 11:06 am in the morning na say the witness or the modobroni no nso eba yenya ne ntie senka witness is two na eba na nso ene no mie hu say baako ama baako pe ene ba beginem de ama odobroni nti eye witness your friend say James Bedi Akonboaten ebegina adakem na about 11:12 am in the morning obeginem James Bedi Akonboaten eye odobroni nua ekunu nti odobroni nua kunu nenne obegina adakem de ema odobroni so obedi adanse de ama odobroni nti obegina adakem se onye odobrana se onye odobroni ankasa na emom odobroni ni de na dance ni nti ho ne ekonu se oye tax administrator ena osi ayi no kreme tax administrator sa pepepe na chese ono a na de ne nsem nyina ma eya lawyer fo no mu digu enkrata so kama ne ndi mu digu enkrata bia so nso entro bia nim no kretro do na chese omudigu enkrata so na ade bia obeka no wan so ye de eye no kre na ebisa se wonye odobroni nua anasa wonye ni relative bia na o se de bi na mum ye ni nua de ekunu ti e hokra na chese ye ma ne hunu se oma ye hunu se odobroni nua enua ekunu no ye de ya ne nua ekunu na se brebe pa na otimi di shi odobroni ko se wunua odobroni nua ne kunu ne udia na sa at least ye de ya wa shi odobroni nti o de di kan o di shi odobroni no ena se ohumie hu se ye 2006 eno ne de di kan a odishia eye odobroni nti o kire se ohia no Ashley College ye SHS Ashley College SHS eho na odishia odobroni sabre no ne final year ena odishia odobroni nti final year na so odobroni complete SHS 2006 pepe odobroni fi wona che se otimi bowura ye nursing school ma eye King's Help College nursing training na je se eno nso so otimi ebowura mu o se sabre ni nyina no na ye se woni dadulumba ehihye ho 2006 ni na odobroni dadulumba ehihye ho nom mu hihye kona mu ho nom aha enti eno nso ebre di kan so odi hu dadulumba enso eye kwawu wabro mu kwawu ena je se ne ye enti e ne se odobroni ko nursing dia ni ade enti no amfa nursing na anya adwuma no so oduru level 200 no na se second year no ena dadulumba ema ni jai school nenso wantimi ankyere se weni anase weni na ma dadulumba ema odobroni ejai school eba betina afi eno de wantimi ankyere ye isa wantimi ankyere de cropot ye nam so e ka dadulumba ka che se odobroni akones na wiadru eye level 2 anase form 2 a Mr. Ojai ne brefie no de wantimi ankyere ba do nim ni se eye dadulumba wanya na baby crawl ena ema odobroni eye de ejai school ena eno nso so ehun nsem eye de ekotoye to kire se brebe ni se odobroni jai school be ware lumba no 2010 na chese odobroni ene dadulumba etaide north no efie de omuye amamre ni amane kwan so he wanted that dadulumba no wo Germany no eno de mkasmante anambo na nso odobroni ka kire busua ni se dadulumba se woni ne yire maame akoso ase we ejai
ena abusuafo no bisa no wa bra na omu ye omuji aware no e wo Daddy Lumba free Tantra Hill ho no na bisa ne se Daddy Lumba odobroni aka akire ye de si ni chiame so Daddy Lumba mo chiame so na abusuapanyin Victor enya abusuapanyin ne wo abusuapanyin asabi wanya no ba bi kro ansa na ofi ansa na abusuapanyin Kofi Usuba abusuapanyin Victor ho ne ese abusuapanyin ye de si ni chiame so ne ese chiame sie maninsi eye Lumba ye pese etie firi ono ankasa nanum sebi obi nsi trodo matoa se ampa se one maame akoso ase we jampa Daddy Lumba nso kasi so se one maame akoso ase wantem atete one ni hwie ntina ode odo bebu odom na afi waware odobroni no enti na se 2010 NHS odobroni ye wo no ntina nke ye pese sa 2006 na ohia Daddy Lumba no 2006 no mo na ohia Daddy Lumba na owo final year SHS no ye pese ehu ni mfie na nso no de oso ontimi nkyere ontimi nyia no de na ye se wunim ni mfie na wonka na oso da bi enye sa aha na lawyer kusisi sa abre 2006 no odobroni wo 14 years na o se no de 14 years pa de onyintum sa na ebisa no se de ya wo ye eye odobroni nua kunu de na aware no na wuginam gidigidi na o so ye no kre no kro koginam de ma ne nua ba ne yere no okoginam de ma ne yere no nti oginam as ne yere enti 10 April 2010 na oginam sesebi abilaba de ma ne yere wo odobroni wed na se ayefro na se nti de so bia wa ayefro na se yetunsa Daddy Lumba epa na num tuo ka se ono de maame akoso ase watintonta ono ni bibia anya nyina na ono nso wo hobia ese bibia nso so okaaye wo honom a eno nso o se asem bia oka bia na enye entro kra na woka nukure trodo ena na woye dey oka enti na ese enipa na wo eye aware na se Daddy Lumba fem ene odobroni fem nyino kan se odobroni ba eba yiti akono ne obi obegina mu ma Daddy Lumba asnua berema den so no na ye bisa se maame akoso abempoma maame eye Ernestina Faustina Fosu sa maame fo emie no mu ye Daddy Lumba sebi ni twotwo mucho no sa maame fo emie no ohunu wo mu ana no na abusuafo ne doso ti se me ka se mehunu wo mu pa dia na ene me bua da de minim se abusuafo mu ba ye dey doso a Lumba abusuafo nso eka ho ba ye be hu se yiti akono nya obi a oye Daddy Lumba nua ko ye nyina se Daddy Lumba odi be ma kro anase edi ni be ma kro na se ye nyintum sa no wo eye ayefo na se de Daddy Lumba yi ne kire anase ono nso eda ne ho adi se oye Daddy Lumba de enua berema eno nso ode no ekireye a obia be hu se ono no ojidi sa abre na ayefro no the alleged marriage ayefro na mo se odobroni ni Daddy Lumba ware ni nyina na ojidi sa abre ni nyina na eye maame akosia ne odobroni ayi maame akosia Daddy Lumba ware na wo German na wo ho de na so nde onyintum san se odobroni adi ka aka ache ndada sa ware bia ni ho na Daddy Lumba nso confirm wo ayefro na se ono nso ene maame akosia se wa ware biara eni ho no aware bia ni ho na so nyini se Daddy Lumba wanka no kra nkyere abusuafo no so ono de o kan no kra kyere abusuafo no na de Daddy Lumba kan ye nso ne ade ejina so nyini se Daddy Lumba asinu ba pe na mo pentina mo share da ye sa ne ma no share da se odobroni nko na oni Daddy Lumba so de bi no so nyini se Daddy Lumba de odobroni ye se nka onwoma no na emom nya aware na so de bi no nso enye den ente sa kwa na emom Daddy Lumba no ne yire gyan na no odobroni ankasa enti na oye dey one no eye etena ya 2010 oware no epu mu fe kama efini nkika ye bia eni ho na osese ba no se gema ya ware a owonimdie bi fa ho ano no so wano de oninimdie bi era efa ho no so obeje de se Daddy Lumba 2013 na oba betena Ghana no so eno so onyintum sa se 2013 san se odim se ohia Daddy Lumba somewhere 2006 2007 kra to 8 cross share Daddy Lumba enti sa onyintum sa Daddy Lumba by before ansana 2018 kra eye de eba na ebisa se wonyintum sa de na ebreben ena Daddy Lumba eba betena no so eno de onye dey ontimi nchwe na ese nya oni Daddy Lumba na tie na ese bre bia maame akosi ase wa ba be sra Daddy Lumba no
woni hobby enti untimi nka no se anya no kreda enye no kro onyi ntum sa ase maami akosi asewa e ba be sra Daddy Lumba no se nana ani Daddy Lumba na tifie da bi enye me na tifie na wo te ben na ana sesei no se oh meti Tabora number 2 esan se baby a me fie wo ne baby a Daddy Lumba fie on there 15 minutes drive enti probably se nka na maami akosi asewa be sra Daddy Lumba hopefully nka ye de yanka mede menya and apart from say woni Daddy Lumba hia wo kwaw o first time a woni ni hia wo kwaw no o tani ni hia wo hin bi no so theater national theater wa bra na me kope bibia to me yam restaurant bi wo honom na se na me kope bibia to me yam na me ye dem me di hu no na che se wono so edidi wo theater honom na so da bi na wo ye de wo te ba bi hu no sa abre no na awawie bi se ekoso ana na so wo no nso so awawie bi sa enkoso nti ebrebe na sa national theater ho no second time adiko share Daddy Lumba somewhere 2007 between 2007 and 2008 but that specific year ne de onye dey ontumi nche the exact date ne pa de onye dey ontumi enchwe na say Daddy Lumba akosra ne da no oh yeah adai menwia meyire ya say menyina ya akrafo de edi nti na menkosra no okokosra no no say brebe no oh normally no me ye adwuma wo sunwan eti se me free sunwan ba enye nim sunwan kwan so bode abu oso na ne bode ni menke ma chichiri bi na ne me de akwa akoma wo na se wo chichiri bi wonti sunwan de na se woni nkran na kire se maami akoso ase wa akosra Daddy Lumba ena wankosra no nso so a wonya de debi sa de menyi ntum esan se Daddy Lumba ni odobroni se omutale ho ani enti se nka maami akoso ase wa abesra na probably enka obeden obehunu enko obehunu papa ene ese na odobroni eyi obi a na oye maid e wo Daddy Lumba fi ono se dabi menyi ntum na nyi ntum china na so ka che so se maami akoso ase wa abaga na wonim se na odobroni na ekosiesie fie ho de ma no oh de minim ni se 2018 maami akoso ase wa maami wuye no ena odobroni Daddy Lumba ma odobroni de niema call tantra hela chese oka se onfa nko na afi nkosiesie ni dem ho ma no na no nkire se oye cleaner onye cleaner na nye cleaner china na onye maid nso e de ma no sa pepepe no se ujidi se odobroni na siesie no se debi odobroni nye cleaner ode niema call se onye de onko hyehyɛ bibia kama na emu wanko se oye de okwa akoye cleaner ena o se maami akoso ase wa ideal na o matrimonial home e wo tancha he no se sanso de onye de onye ntum wan se na ese e wo se yekokoje ya home 12:38 yekoje ya home na afi yesaba back into 1:15 pm yesaba back esaba betina ase kama enije mu enti eno wo kire se odobroni enim se maami akoso ase wa ne Daddy Lumba ware na still ne da so wo ho page na ne na so papa enti na okọ Daddy Lumba ka chen se onkosiesie edem ho ma maami akoso ya no okọ ye na o se no de onye ntum baako sei na o se apart from say 28 maami akoso ase wa ebe sra Daddy Lumba no na abre nyina o ta abesra Daddy Lumba na o se no nso onye ntum san se na nko ba abesra Daddy Lumba de bia nko behu so odobroni tifie ho no man ka oni ni ngiri kra se obeye oni ne betina so ati ase oni ni ngiri se oba foforo aba beje me dan debi oni ni ngiri sa kra oni ni ngiri enti obisa no se o when witness statement in paragraph 19 honom no o kire se maami akoso ase wa ene Daddy Lumba ware no na se egu kra ansa kra na Daddy Lumba eba Ghana ene o se eno de no kresan se ada se Daddy Lumba eye ayefro no ono odobroni ayefro wo fie no ene no nso o ka kire ne sa na o se na wo ho na o se an esan se me ko represent me yire ene chese me wo ho na o se sa asem no when e bisa Daddy Lumba se yampa se wo na oyira akoso ase we agya na o se odobroni mu echiame ne edisi Daddy Lumba chiame so se watete se odobroni aka akiro mu se oni akoso ase we maami akoso ase we agya na emu mo pese Daddy Lumba nankasa to nanum tuo no kamye Ghana man nyina hu no ena ne Daddy Lumba no nso no kre ono nso to nanum tuo ena Daddy Lumba ma abusuafo ni nyina ye de hu ye na se odobroni ye nyina anim
se kwa himfa na ofiri no se kwa wadua mmoa na odobroni efiri na so so firi he na o se mefiri asante apa ye nyeni mapa uduru agona jamase a ekwan okọ mampo a onifa so kwan da ho eho na ya apa sa kuro na so tene de papa eho na ofiri na o se nta amamre na amane kwan se enye oba ho ade oba mafie eye oba fie na eye ho ade na o so ene kuro na so odobroni de eye ne ho ade odade lumba fie Tantra Hill won kran mpuni mantem no sa na ozo dobro ade oni abusia fie owa abusia fie na nso no dade lumba fie ho ana chese yekoye bibia kama abusia panyin ogina mu odi odobroni anase odi odobroni ntisa no ma ano abusia panyin Kwame Owusu oye dade lumba abusia panyin ono ena di odobroni tinsa ba ogina msa dade lumba abusia panyin papa na o se ena ekirekire mu ai ni ehun ne sebi de wi ani ositie ena o so obi asebi otogu ni nan ba akoso kakra abusia panyin ya wanyan ba bi kwansa na abusia panyin Kofi Usu bai so obi otogu ni nan so kakra na o hwe na nim dia ne so a oni odobroni oni abusia panyin asesi e wo abusia panyin Kofi Usu so ye dai ese papa enipa ben na wo kire ne ese wo ho bi na wani tuade a edom no kire mu kakra edom dodo sei na ewo ho no abusiafo no eno de oye dai ontimi enkyere maami emesa wo hu ni hobi da bi na emum obi eba begina na nem kama de mama ami amesa enso ewo ho nom ena na lumba enua be ma bi wo ho nom o de minim se iti akono nso kra lumba oni nua be ma bia ba iti akono ne begina em se lumba nua iti akono nso nye busuani enti den na obegina em se lumba nua na ende lumba nko na betimi ayedai akirechirem se ebia iti akono se ni enti na man begina em se menua dia yentimi nchwe se dem di kan no entimi nso ammo odobro maami akosua dade lumba enua ma bidin a ekire se wo mu nso ye dai eba honom enti atade su a wedding na so far se no ho no atade su a na hye wo mu na dade lumba hye kaftana odobroni nso apam straight dress a kire se na omude eye ayefro no na hosuo no eye cream color wo se ahosuo no ntimi nkyere pote be ya ise cream color bisa do betimi aka eno nso ewo ho no ba se ahosuo de ye kire ahosuo pa de a onye good at it ba do betimi aka no ebre ehemfa na kyese ebre be na hospital be na brother lumba ye eyare ye mu ye den pa no ye de ne koye na ontimi enkyere sanse o si ebre be cause that lumba yare ba bre ye ni surgery ni de na eye focus hospital ba other hospitals ni de bra na yare na otimi ye de eco hospital wa bra na kyese 2013 ye ni surgery no ena kyese saa eniema we ekọ so enti bra o show dobroni any 2013 ye ni surgery na 7 years no na 7 years no so oh wow saa bre no na eye surgery no before the surgery no dade lumba na onye obi asebi oyare da yare paso a wontimi nye ne ho hwe na o se anu de wontimi nye dai enhwe esan se odobroni ka kire ni se na complain de bia se ni sisi echi na afei ni sisi echi ne back na chiri nkase no emu ye ne ya se de bia ye nyina ya tete no social media ne so enso eye ne ya ene ese wudi kan hia dade lumba no na yare bi woni ho ana na so da bi na yare bi ani ne ho uhia National Theatre no nso na ne ho dodo no na so da bi na bra na wo ye alleged marriage no nso yesusu se musi eya aware a ono dobroni ware no nso na no nso ne ho mfa no eno nso so yare bi saa anya dai eni ho nti o say na se bra dade lumba hia odobroni na ne ho giregyina ne ho so ne ho nsuo giregyina ne ho so gidigidi no so eno de onyi ntum saa na emo obi oho no ma wo yare pan so mpese obi abe hu so yale tina yale ne hyehye ne ho no te ne se yare hyehye ho brebe na hu se dade lumba yaje na to no se no de man hu ni saa se dade hu nya se otihwi chew ba so dade ma ontimi nya hwe ni de man hu ba de hu ya se otihwi chew ne se brebe otihwi chew mu no ebrebe that am na ye brebe no so ebra chese okoye surgery ni ba ya me kosra na mhu so ye dey otihwi chemu that am kosra no
saa brand ne bra etwa to akosra na o se deb me da je sa mintimi nya sa da saa brand nya bra etwa to am ye dai me kosra na emu me to aso kosra no me kosra na sika ne nsra kra no me koye me hunu na emu me hu se na wada intima ha ne kra na chese me koye na se wan hunu no na last ana na so da bi last nye last intimi nye last da nti somewhere 2023 ena no so sas otimi ehia no kama ye bibia nti sa 2029 say 10 years interval because brody hu no ayefro no 2023 say 10 years interval ena odi ye aha odi ye bibia kama ena yesi na say ontan hu da de lumba gidi emprem bebre no so ontan hu da de lumba gidi sa na kire say da de lumba eni odobroni se maami akoso ase wa besra na unhunu ena nsem a wo kan nyina nso se ye nsem a obi aka kire o se ka no se de be enye nokre saada ne bi san se wan na ka kire no so ono a nanum nsem ena nanum nsem ti no de kire ogu nkrata so de ba nti nya asem a obi aka ahye na no a oba abaye den oba abeka esa akwa da bi ontimi nye saada eni ebisa ne se alleged marriage ya yesusu se maami eye odobroni eni da de lumba ayeyi unyini se information no wan kasa na chese utu mfutura gu court ye ni no so da bi cause me mani tua se da de lumba no odobroni ware ya one ne nso aye de awo ena bra chese da de lumba odobroni wo hospital na wo bi debi ende na menni honom se bi ena afa unim se da de lumba ntwanwum bia ma odobroni ende enum ode ma odobroni no bebre so pe bi kra metima yedai abo bi dia ma nti ho ne ebe hunu se sa odofofa amantem no lo yakosimi ehunu se about 2002 ena o kire se sa 2002 na ba ye no wo ho nim die bi se ya mpasa na o se no de ontimi enye dai enkire na se ye ba ne nwom a wabo ama odobroni dia eni ebi wo ho no ma chese wabo odobroni din enti ye bobọ nkrofo adade lumba abo ama no odofopa na mantem se dem kan no so oboma lo yakusi so oboma maami akoso asewa ena afa nso so odi bi maami akoso abempoma eye kempon mariama esa anyum ni nyina chese ebo no honom enti kempon mu nyina dimbe menesti na fosu eni ni papie keka ho eno nso ekoye enti e di vigil won kran sa vigil no ebisa ni so okobi no so vigil ni de wan kobi ekesi na se waka se maami akoso ase wa kobi no so oti se yesi maami akoso ase wa so obekobi ba se wokoyo se wan kobi ase ne na ase ko eno de wontimi nye dai enkire ene yaso odobroni nso ye dai ekobi no so da bi odobroni nso ankobi na emmom wo vigil na se na je se omu frɛ se yire de madade lumba mbra no memma ne tribute emfama dade lumba odobroni no mbo ni din wo honom enti odobroni de ono ne dade lumba yire no no nso ena na eyekuna sanse maami akoso asewa eba ye no oba betna ye no eni ye 1 week ni we ya na osa akoye odobroni na atena se ne ebe ma na kwa aba ne ema ne hyeden ne ema ne yakọ odobroni na atena ma afa nso so dade lumba mani fra mana ne ba no mu ba East Legon fie na odobroni mu bom so mommy ma ne nyina nso so ewo hon ma chese kire se o ma fo odobroni se maami mu a se bi enye nchen kra na kire se ye de eye ensem ne nyina ye de eba awieye ne yesi da bi panyini unsam a wo kika kan de enti suma ye because ye say ebisa ne se brebe no odobroni edinya ne yefunu be san se wo hwe emfoni na ya present as marriage pictures na kire se enye marriage pictures eye wedding eye naming ceremony ena yesusu se eye wedding ceremony na yesusu se chese eye marriage na obeka na so da bi enye no kresa eye wedding ene say 18th month no was the interval sa chese that the lumba ede ewa na so odobroni de wo ye ode wabe ye na ode wo ye 18th month ye nyina so enim so aka ne say April ne me bi san say na month be na wo no na o se December na say 18th month na say nya no kwenemum 8 months na say no say 8 months na say wonsem bi a wo kanye de ensisi so na say wo say no nso ye de ne nsem ni nyina ye de ebe awie ye enti ne lawyer nso sorry bi se bisa ne nsem kakra say
wogidi ye se maame akosia se wa ma amesra da lumba de sense obesra da lumba oba bia se bi oba warifo bi echene ne nan kone ye kan se odobroni bebo akuturukum pene mo odobroni ntena fie nanso Tantra Hill fie odobroni ni da lumba na tena hwa omuta ye no mtuba East Legon ti senka yampa se maame akosia se wa no da lumba wo ha nko beba ene odobroni abekonkon pene ma no no se no de yampa ti ebise bisa na se maame akosia se wa ene da lumba jai odobroni ene ye yiri enti eno ene otemuafo ne da na sese wa be sanse nye yize nye obi ane beba be yi nsema no na fom sa na se quality day no otemuafo me ehu se yawie bibia enti echena no me fan so mu de o tofa boni nyina be de ebeba na afei yankopon ya adoma fiada duba ku kran anopa duba ko na se otemuafo atena gwam enti enkosi bia 2 anasa anwumre sa amre ni de no be se ehu ba bia bode susan ade body hunu kwa akosi ntia na obi say ade course o court dem no enipa obegina em de ma odobroni ni witness no eye odobroni nua eba ni kunu friend say James Beniako nti ono na begina emu ene court ene ye nyina di nkra ya peye mu asamre ya be nti adam ase bebre samadi achi efiti last week Monday no ede abesi Friday ma enne nti 7 good days ene otemu afo atena gwam waya ade enye yize otena mu fra no pa ede kosi anwumre 4 otena fiti anopa imagine 7 days what the cases na egu hwama lumba case in chese all can why there and within a short possible time so no the judgment but by Friday there na wo kanti utie the course wo court na emfa so emfa judgment ne ma na wonye otemuafo na nkasa e the final judgment ebeba na ese nyina ye hunu bibia pomasi bre enti se okase we yedi nkunim we yedi ncho we yedi nkunim wo ha na obi attest na odi yamu fa kwase asem ko eye we na edi nkunim na obi afansa kwase asem ko eye we na edi nkunim a wunye otemuafo enso ye jeje ebia susu jubilate na ebia the end no ha na nkwa am enti nya abotre ema otemuafo no enti na yedi odi asem na bedan lawyers no muso de abedan court enti odi asem na bedan court a wafa lawyers ne de mejidi say ntina otemuafo no eye the head ono na ekọ pensem no wi a or the judgment na banti probably mejidi say or the no kretrodo ene de ba betudwa enyina nim cause wanum nsem na ye keka ye na ogina so na afei wahwehwem na afei odi ebua atan no enti by the close of Friday nyankopon ya adom ne nyina ye mui ye bompa say obia nya ahoden na Awurade ma ya ahoden no mo temuafo na ahoden na afei omo ne ho ban no mo obia ho ban sebe nyankopon ya adom Friday nyina betima sa ba be hiem biem na 11 am no yetimi the final verdict number enti sa made de ne e course of court we are waiting on Friday.